What the opinion for SC Edwaso ese Edubiase ehene. Mfie kakra nie ene okopie mu ewo kro ba ko no wa Asantehene new Edubiase akunwa no ebetoye no enya ade a womo atimi asi hene sesi ameka se afe ena abrewa eyipuma ewo kwan mu a Asantehene otumfo osetutu otoso mieno watimi ama new Edubiase fo womo ate asemo ede efise sesi ameka se die ohene foforo a ye frɛ no Obuahia oduro panyini brenkran aba beswai akere Asantehene se sesi ade ono ena ye new Edubiase hene na mra wo swai omo ya amane ne amamre ewo eye Manhyia ahemfie na Asantehene eka se de be ya mpontudwuma ebetimi akoso new Edubiase na ehia pa se otime ekeka ne ho na ohene ebetra akunwa no so na afi ototo enema da bia na ho asem bebre na ho ayese mama ka se mo hwe ho na ye ne nyina wa Asantehene na se kone kosie ye nyina wo mu nyina ayo onuan ma ba ku di kronto he ba ku di akwamu he na wo mo nso mo de ne wo so di adanse he ni nyina wanya ho amane aba Asantehene am se hweye na hwe ne tobo ase na efie nwu boko na emom de ntia mekas wo mra yemfa na mra ne se mentra ho ma ho mo enka ayoko ase ba bia me friend na mentra ho ma ne mo eno nti menu akitu aba ya se wo manya nipa na so se de ho ase am se ne fa na bra mo mesai na fe na dance ase mani beba abrewa maka che no me frem aba na fe mo ahunu ase mam no mo ka na dance mpanyimfo nyina da afe ne mo aka fi asem na mom so ma hwe ya enra sa na ye ena tipansam ye no mo sa ye bio na so ye be hwe ase de ho badwa ma so nti ena de me anam ka ase enfemra me kwa me yeswan na eche me ne mo ka wono oba no ne mo mpanyimfo baram ne mo ka dance ase na ma mu hunu de ekoso wo mo penso ave na afe ye ka fi ase na be ma ti abomo ka nyina ahweye ne ahobrase na mo ka o mo ka ebu bebi o msi obi ye bi sa ma na nya no ure free ho abenya o sesia eno achi YouTube nsam kyerefo ene new Edubiase hene Obuahia oduro panyin atwetwe enkomo de kan media sedama nyakopon media sedaba na otumfo se ono so amakwan amama si bibia kyere no ma ene me Obuahia oduro panyin breakran ma ba befa abenwa na de si mani so ai di kan pa se nyina enim se Ewura Kufuado o de nguma sua na asi nani so saa na ote kokko so nso ne butan edikan ani adesua me nso me befo aso amede adesua aye me butai na Edubiase youth yaboa se omo nguma sua ene omo nkan ko be ko manim de to so mienu aye mpuntudwuma Edubiase adehye ewa kontium ane Ghana ha de mesre ni se omu nyina be boa me na mputudwuma bi e fata e be kan ti abom na de apagya Edubiase